to SOMPA TV. Na ya wani pama o na unu huarada. If it's a good year munsamo ubenya, abura bum munsamo ubenya, nyamsum munsam ubenya, aniji munsam ubenya, anyumpana kakuma ubenya, yamaimu amanyosam ubenya, osumpa dibra ubenya, ubenya nina ubenya, SOMPA TV. Yabana papini so SOMPA die ema kefiapa. Tramu ato omanti aseman Ghana yamatiefo nyina ha edu se ya ne agina so makwaba ene atenase SOMPA kase dumienu de no ene braso ya ye de brewo no na we yensem a yense ntwerofo ati wo hugu montene so fa pen ade to paper so twero ni nyina kama we di ma asamofuo na asamofuo so ne kiki ato ne hwana no ehwe mu nyina eyi ntete ya ewo mu nyina afri mu ene ode ne akade ama ya pesmakafo so yenye na yentum peti wiem ewo kase kwan so emfa emawo hyane nso se kase yi eya wode nyina no na wote Ghana ne wiase nyina mu nsem no eye nyuma ko bia daworoma ene waso yasene ma ye de brewo 2074 eye nananom dudo no a wo mede tete yen no eno a ene ne nso yasan kwafa ba ya eboa eyi wa hawo bia ewo moja no mu ni ntire no mu afri ho kama ne ye ho ato yen time herbal mixture ena time HH mixture no eno nso boa pa amietimi tiapo na fe aduane a ye ewo fie enam a ye chie ewo fie ni aye to na bonten adie no ye de onga mama's helping hand e de afra na bibia atumi aye fine na onuapa wadidi awie na wo banso akom de no akwada no a wanya bosumi nsia de kro no afe na wo ma na aduane adie no senya yam vita akwada no o tokosyoko ene de ama no yam vita eno ne ye nkwada no wo maduane a wo manigi ho pa wono madawroma ene yatena se ede nsemi brewo nanso ya no wahye ne nso ye won kran ha yi enye ye nko a ene ye fakase no ye de ne ye SOMPA 106.5 FM Accra eti afamu ewo Kumase SOMPA headquarters ene ye SOMPA 93.1 FM Kumase beji afamu ayiko 100.9 wono nso Kumase wono nso beji afa na afo ho Adamfopa radio ewo France wono mahin kro Paris no mu wono nso oji abum na wo mo ho nyina je so sebon afi wo ba Ghana ha biewu a SOMPA 101.1 ewo takwa SOMPA 103.3 watakra de SOMPA 106.1 ewo tachiman SOMPA 98.9 ewo sunyane SOMPA 90.7 won kranza ena SOMPA 101.3 enso ewo doma emfifi mantamu ene ne nkwado efri mankasim ekosi baka no ewo Cape Coast uko Elmina edina emfifi ho nyina no wamutie fa Kingdom 106.1 ai wo mankasim wamuso gifam udi koda ne so no ya hwehwe SOMPA FM ye gina musa belaba ya enya asem kuma akra afa TikTok ena Facebook eya SOMPA 106.5 FM Accra SOMPA 106.5 FM Accra ena YouTube no eya SOMPA FM live ensemo abetene dodo bi aka ho nyina no yesemufu Prince atabo atiada romanti wakuruchere nyina de akwa kogu www.sompaonline.com enensemo a yede sum wawiei na posubie ene se nanano matna konwa wanom ewo kusagu wanom so wo de petition bi ama wo regional minister odanyafo akamugri Donatus Atanga eso afa akoma mampanini ede ensem ene wom labor expert bi na ka say wo se adwuma enioma yimunti no ama graduate sebe mpraduasa adwuma hunu bi ha no wona ye ne nyina so ne san Sunyane West mesini ni mumpanimfo apa sebio kokram ya eto nufuo mu no wamo pa ho entema wamo wieye wamo aye bibi e dia peso na wono mu a ewo Jacobu ene wamo ka kire we NDC fo ewo Jacobu wamo ka kire aban se 24 hour economy market no a wo so ba besi no so amfa ma Jacobu a
wɔn mpɛ ne baabi a mpanyinfoɔ wɔn mo da Institute of Chartered Accountants Ghana wɔn mo kasa ɛtoto srɛ mpanyinfoɔ sɛ wɔn mo moa na wɔn mo nya bibi mfama wɔn NPP foɔ wɔn mo di ncho pɔtɔɔ ɛwɔ afimpinu ɛne aduonu nan emu no panyin bi akasa ɛde afa ho kyerɛ sɛ no nti ɛwɔ sɛ candidate wɔn de ne kɔɔyɛ no wɔn mo sesa no Ebusia ense ka yenim ho ena wiai yesi eye foreign news ni so nyina yebesi ne koso ede asomo sonko ekwan so ensam no emu ede edoso mubro dantwa apesemaka de hia yaje pene ni yesi adwa yeba bi nsam dia ma memedin abena badu adepa kofi mene obrempon nana kwaku ampoma Abusia yada se ye free original ye kasia se ade asomo na yakwasha se free upper east region amani free ho eba ene say upiemu awo nananom atena konwa wanom ewa kusagwa wanom pani a wodi wom anim a wono na okutire ni nyina bra wanom kwahia mu a wanom twetwe nsam a me bebe bidi ama wei opani a wono wodi wom anim eye boko na ba asigiri abugragu azuka ya wotoso emienu enaja wodi ni mpanifo anim ene wo mo se emantam mako edunsia ni nyina no kane no na eyedu ena eja aban ba ko ba ya wo behwe ye se edu ni de kamia ye se no ya dodo ya tratre ye nkwa ba mu amoman no ya kwa chi ntia wo se won chechemu no wo di mantam ni bi ka ho ne adim ensia eka ho ema ni be ye dunsia entinu pie mu awo upper east region ho no mu amekire etifido epoye emantam no mu a wanum so kire mu se ewase wo mo emantam no empanimfo atimi chemu mienu edeboa esanse sisi a ayekese tenten white bite entino eniema wo mu se regional capital no enhyada enso wo mo sa enti wo mo toto sere empanimfo senke be ya wo mechemu na cha wo mo bechemu no wo mo de obia ne nakade akwa se asode biate asode na wanum ahwa na ebimu anyinie na ye jamo kwan se montem ho ye mamo twene ye mamo nkonwa ye mamo kasa enu bi na wanom epese de be ya wo mo so ho nuama no ebeso wakankro ewo upper east region mensene no emo na ebra wanom ekutire wanom petition ni nyina agu nkrata so no enya obakofo na de koye empanifo pi na ya Alhaji Azoka Mamudu waye chief edema gumbu traditional area no Alhaji Osman Kasim wano so aye chief in charge of environment na Orura John Abugri wano so aye member kusak advisory committee no waka ho ebi na wano mu nyina bo anan no omkopie mo wo mo mantam no esoani onanyamfo akamugri Donatus Atanga na kache wo mo de petition no ekoma no ese wanje no fan koma aban ene ne mpanimfo se ebraso se upper east region no wano bechemu mienu enti ni sesei na petition na akwa du mpanimfo anim no wa mo chemu mienu dia na chese Ghana mantam ne benya dunsia no ebe kakra obi anso bekwase ye nchemu bio na de ye na maduenu ni ade a na sabre ya me no kasai ebra wanom so ani a wono wo hwe mantam no eso onanyamfo akamugri Donatus Atanga eso mu no wono so ade wose ayoyo eka kire ne mpanimfo a wanom de petition ne ba ye ne se wadase eja waje nemom obebo akire ade akwakoma mpanimfo se de be ya wanom so betumi atoso ntonto de besim waba no wo hye wo mobɔ se wo besa so ade abeto wanim afi yento ansam ne so ewo ensam foforo mu na yenya bie mantam ne se ekimu a ne aka be ya adwumasem na sa adwumasem no ena pani ba ko a wabene pa ewo apadie ene eho enkomo mu wode atogya no wo kire se ade bi ekoso ewo Ghana ha sane mabunu ya awie suku wobi ho a wakwa akobɔ ni PhD awie abomu HND abomu chese wo ye kura ya professor kura awie anesa nanso sabi adwumahunu bia na ya de ama no wo ye sansa adwuma no kura bi ni ho entiketua bia wono aba bia wo ne level a wo gina no anka enini adwuma ye de ma no nka emfa anka adwuma we kura de nko bia we junior high school ene ye de ma no nanso wono wo ye graduate no a wonya adwuma bia enye no na ye de sa adwuma no de ma na je wono nso so obenya kakra die no de ahwe ne yere ne ma en na busuanti no no nso agye ne saa pani a waka say ye fa no Peter Bismarck Coffee wono na ye ka say wase saa de no a ekoso ewo mayimu ya hwe yi a o man ne be kurakura ne hwehwere san say nia wono akosuku
akosua de ama ne tirima bobew na adwuma ye de ma no eye below nia wasua no eba ne saa wono ankasa mu no ne modem bokra wantimi mo ne yie eno ye 1 2 afei wobekwa kwa nanimu ano na afei sebe ya esu onyini ewo adwuma no a wo ye ne nyina mu no na waka akiri esan se bia wote no wantimi nsua de papa nkona nimu saa de na hadwene pa na wo kire se saa nwuma no nso a eya saa de no wo ntwa ba nhwe ano na wo munyae san se utimi se nipa asumasi de anko e managing director anka ye yie anka anya hwe kura no ye man supervisor ye yie ne na akwa eboy saa de no wo munyae na wo mma dwuma no sane nipa no qualification etie pepepe na atimi aboa ama saa dwumakuo ne kura no wanya onipa ne so mfaso a ekosi ase na enkoye se wododo ho keke panidi nsem wanyina tudwa no wosan tufo akira ban so nya ne obetimi aye bia emwa na wono mu awie suku wono mu ewo qualification papa ene akese ye wo man gana mu a se wo mugusu a mote unemployed graduate association no wonya no ongu no Yade Kasiano Remo our pink month ebusumu yaka pink month ya na chese month of October no panifo yi sa abosumu ni siwo na enufuo mu kokuramu ya aya na enye manko abi wo hanu mu a ne watwe na adwe nyina de akosi se manko a na sa breast cancer yi enya wonom so emema no enso ebi wo hanu mu a wo mutumi enya bi na wopie mu ewo Sunyane West mesini ni mu a health directorate ya wonom ewo hodo opani a woda no Reverend Esther Ekuya Kunadu Prempe wo pa emani na jawan mu nyina ehia kutu ana wanum ye nkyerɛkyerɛ ede mama esanse ema na ayasa yade yi etumi eti wanum atese dududunti wanum kyerɛkyerɛ wɔn ekwan ya sabio ubefa so na azame wo breast no na eno so etumi aboa sɛde be ya sɛ wohu sisaye bi ewo mpokua ne ho a watumi aboa na montem akopiem wa ayasa bia ma wanum so etumi ahɔ na akwakwagye nsɛm ebra Reverend Esther Ekuya Kunadu Prempe ene SOMPA yempanifu a wanom ewo mu Sunyane empatamo etwe nkomo no wo mutu bi mane yen sei ene mu nsɛmtie. We know all the facilities is open to every woman. Breast cancer screening available. Obia walking into any facility under Sunyane West or Kwa Yebesheno. And cervical cancer no so Fair Health Center and then Theatre Health Center. And I say Sunyane West, the overall best award winner with the whole Ghana Health Service. The project are all years cervical cancer no do mesia it is do mesia so papa ye be show na bibia o pese hu no ye nyame afa so ama and then they estimate 250 people but so far I think they've crossed 100 nti ye be show obia o ha na yakọ ye hwe breast cancer no ye examine breast no Wanum enya botrapa examine breast no ema breast ni hu se wo ma examine no ama Nyankopon so breast wonum ena opiemu ewo Sunyane West Mesimo Health Directorate opani Reverend Esther Ekuya Kunadu Prempe wode sasemi tu dwa no enyo no kwa ne kasa ye Owura Jovia Nyakon Ababio Deputy Chief Nursing and Midwifery Officer ewo Chira Government Hospital wono so ede nsemi kakra eto aso kokram na nkasa no de ntia de ba no eni ho but ye woni ema bi a wo ya ebetimi aye ama kokram na ba ebi ni se obi a onom nsa bebre obi a ni ba bi ya ne ya na okọ pharmacy osema kwa akoto aduro we ma no o ma hospital ma ya hwe ya de kra eha no ena obi susu wo ho a bibi kakra bi na osemi kotwa x-ray eno so ya exposure to x-ray bebre eno so enye ena ye age no so ekọ animu no na cells no ye mre if se kokram na nkasa no the cause is unknown but cells no multiply na eno eba ena se lamps susu ewo onufuma nti ya wokwan ya ye fa so a ye hwe ni nyina but predisposing factors in pa de ebi ye sa wo ye omu ye du bebre wonom nsa wonom cigarette wa wo de wo pe ekwa akoto aduro wo pharmacy ema wutimi nya no ne predisposing factors enti no mami okasa ye Deputy Chief Nursing and Midwifery Officer Chira Government Hospital Mami Jovia Nyakon Ababio wono ena ene yamane bofo edinkomo ye to ansem ne so na abepiemu ewo Asante Mantem na babia ye gina sesi yi eye Jacobu ye ewo Odotobiri abato ampeso ya so eho ena NDC executive se wampatam ho no wamo aye press conference ensantwefo nhyiamu na omoto nsa e de frɛ yamane boni ba abedu ama ne na ni krotu awisi ya ne hwene santam e de kopi ase na wakoya Wamu kasa siye nyina ma party no wamu communication officer yera Andrew Scranche on na kasa ye eno wache se watete se DC honorable Emmanuel Agyemang ene ni PM
ene wo mo ho nyina no ekeka bo mu say 24-hour economy ya abayi wa hyehye ne kama ehu dwa 24-hour economy market no wo mo di emu be yi afri Jakobu e de akọ ba bia wo mo kwa electoral area no kra me nsape wo mo no onum ne atu dwa ase enipa dodo se ne wo ho nipa ketua bi na wo ka kire won se wo mo nim na wo mo de sa edwa no e de akọ ba bi foforo bia apart from Jakobu a one day na woni yama ne boni ba abedu e bo nkomo no what a one ni say sa market we marketer ana eja ye besia ye bedi dwa e free anopa awia anwumre anajo akosi anopa sa market we ye besie no enye se market bia keke me be kire moni ma e wo sa market worim market ni school wom enti obi di ne ba e bedomu a eno anse ode ne ba yedai eco school no se de be obi kwa yedai edi ni dwa fire service wom ejato edwa mu a fire service no be yedai ebedum police station yedai ewom anya bibia kwa no ye sa wo bank wa oni odi ni dwa ode na yedai isika call enne yete ya ye se DC in assembly members se owo le sa market we eko ba bia ye wo market wo ho dada na enso sa market no enya duma population wo ho enu 2000 ho electoral area ye wo 3 polling station pen wo ho you can imagine sa market we ye ko sini sa kromu ha ye ko ye photoshop emphasodie ben na de baba revenue generation ben na de baba na make no mo ba ha edwomu ani yeti station ya edwomu ni wo hwe emare bo aba peso edwomu ha ya omunyo be bian dai entina enti de ya sire ne se DC oni assembly members presiding member regional minister say pese sa market way emfaso ba so na abani nya emfaso ho so na yenya emfaso de a ebe bo ye nchirima de a awsa market na yesini Jakobu ha ana sa capital e wasa market no ebesi Jakobu ha tie anya san faso pa aban ne benya no nya de a obenya wei eye NDC nipa a woni amansan ebo nkomo ede ma won ewo odotobiri abato mpesua so yera Andrews Kranche wo wie ye pe na adwadifo ni bi a ewo Jakobu dwa kase enum ho no wamo sene yama ne boni ba abedu e kasa e kan se kire no se de edwan mom bi kasa e free akọ ba bi foforo mo yen fi se ye ne ye wo edwan mu ha ne ye dos ko kasa wo msan kwesini ba bi foforo ye ho ba kire yen edwan no e fly kase pa anti ko mbetumi anko mo pe dade na ko mo kosi foforo bi emma nipa foforo na foforo fo so enkom de emu swa enti ye hia se ye be nya 24 hour edwan bi e wa ha amaye ma na de hia mo aye aha ma pata metime ye dia me point numera me sesa me ne nyina kofie ayo obi dia nti ade che no pono papa no so abetinam sa pata no so na dwa no so a menye ba bia tena de bia metumi abadwom edwa yi se eba han me beboa revenue fo benye sika because baby wo mo de ko no e ho na electoral area e ho no ha na district capital nti wo se eba ha e benya so mfaso bebre aban ne benya so mfaso bebre ama district no aban ni benya so mfaso bebre ama district no we ye wadwadifo ni bia ewo Jakobu enu amo chese 24 hour economy dwa kese no a aban be hyehyɛ no ma wonfa nko ba bia wonfa mra Jakobu Abusia presidential luncheon ekoso ewo Accra hase na nwumaku eno no ya ban enwuma pina na wonom ekwase ekwache wanu adwen ehweye ema yeskeli wanu hu wamu mudro ene ekwanya wamu faso ebo wanu adwuma ewo manyim na dwumadie na se no ena the Institute of Chartered Accountants Ghana aikakofo wanu mpanimfo nso ekasa wase bie na wanu se wamu ya sapon nyina ne sei wanu eka kire Ghana Police Service se wamu ne mo ebeya kolabo na wo maka wo mutama bom aso wanu asebio wanu efa sebu akwan so ebu adehye ewo enkanka internet no so a wanu bekọ akohwemu ani echese asimasi ana obenten waya accountant ewo ebia company A ana company B enso no waya no fi se poto aikakofo echiremu sei saniema na na se ensemone na accountant fuo bi a wanu ebubu adehye wanu a wamo misappropriate funds no amade so omo dane sika kwanta ekọ gugu account mu no egu wo mani masinti wo mani Ghana Police Service e ka bom na kyerese wo no atumi apahopomesi bre papa na opani a wo no oye president e de ma aika kedwumakoi eye owura Augustine Adom wo kyerese mu no e no say efinhia be se enum ne akire nie e na wo no hu se ni de adia na is becoming enti e wo se wo no so etimi di wo mpaboa esifom
na one mu kyerɛ mu no ɛna ɔmo se nansan kura no attorney general department one mu report a wɔn de ba yɛ 2024 deɛ no na ɛyɛ not kura ɛno kura ɛna twa one mu awɔ anasɛ ɛte one mu nso mu a one mu pɛsiposifoɔ ɛmoa wɔn enti wɔbi yɛ accountant ɛwɔ ebi a company bi na sisɛ bio wɔ masikadie ɛkɔ so wɔn pɔtam hɔ anasɛ adwumakuo nim ana wɔn ankasa etimi yɛ ne ho fi wie ne ho bia na sa accountant foɔ a one mu wɔ mɛyi mu no egu wɔn mu nyinaa ɛho fi afɛ bɛ wiase obi kura bɛ bie ne company wɔ se me na mɛfa accountant no ɔmɛgu madwuma ɛnsi dade a na ne saa nipa korɔ no one mu so etumi aso ne mu ama mmara no ɛne na di esan sɛ baakofoɔ ne kɔdi fine ɛne efrɛ wɔn mu nyinaa ɛfantefoɔ na dwumadie na se no ɛbra president yi ɛde sansɛmi etu dwa no onya mpanimfoɔ pii na ɛma wɔn mu so ɛbaake no na commissioner general ɛde ma Ghana Revenue Authority ɛyɛ Ora Anthony Akwesi Sapon wɔn so afoa so sɛ ɛyɛ no kropɔ papa esan sɛ wohwɛ sɛ die accountant foɔ bie wɔn mu live wɔn life wɔ companies ahodoɔ mu a ɛnka si se enti sɛ aika mpanimfoɔ ɛka sansɛmi ɛkyɛ Ghana Police Service sɛ wɔn fa wɔn tam mo wɔn ano enti wɔn ti bibi fishi a wɔn nkwa sisa nipa kron fa ma wɔn na wɔn asɛbio wɔn fa sɛbu akwan so ɛma wɔn gyi dimbɔne no yɛtimi yi wɔn nyinaa every system ne mu na ɛma saa adwumakuo ne so entumi enkoyie wɔn mu kyerɛ bu sɛ kura no obi baba bɛkɔ sukuu na sɛ bia Institute of Chartered Accountant Ghana ɛna wɔbɛkɔ no obɛwia baba yɛ accountant nko ade a na wofo kora timi ka sɛ dabia mankɔ esan sɛ wo kɔ aba wo bagyi dimbɔne ɛnso na bia nipa baako mienu bi ɛna wɔn mu a wɔn da sɛ suban no adie enti sɛ ne deɛ mpanimfoɔ ɛde ato dwa wɔn mu kyerɛ mu sɛ why wɔn nsa bɛso mu wɔn ne Ghana Police Service wɔso ɛbɛyɛ hye waso bɛyɛ hye na ne nyinaa mu no sɛ wonya 2074 na hono mu a etime boa wo ɛma emoja no mu edi akɔba kama na wo a wo haw ɛwɔ emoja mu no ɛyi ne nyinaa de afiri hɔ na ho atimi atɔ 2074 nananom dudo kama pa ya wo mo de tete yen na efiri ya mponte mre so besi nei yatimi adi ho adanse ehunu sampa ɛno nananom wo mo no wo bitimi nyini kyerɛ na yade entake wo masa no ɛno na yade DHC ɛde asom kama na ahwɛ ni a asensuo nyanwono onom a ɛyɛ correct pa na bibia atumi ayɛ fine ɛno nti wo a kidney infections liver infections ɛwɔ so anaasɛ ekuro etu a he yam ponte mra so krampo na ekuro na enwuye hepatitis B and C na aba moja no mu me patwa wo de no wakoye oba ubu nsa ya wedi akire echense ekuro tuwo me patwa uhia 2074 ebebo apa kwankro ya de bi aba ne padua no mu no 2074 be ye afiri ho na afi asanso boost immune system no na bibia etimi akoyie ede amawo FDA ahwema gya tum se dre eye na emom enyem opemfo ba wo makoda nufo na akoda wo nya mfinhia tumie no wo pedodo no watu aton no ya na do ani akire mu ewo nkran ha okanshi druggling na kumasen so Ashtown Kolinaka ba ho nso benya biato ewo ho na sane nso ma me se numbers a nso betimi afre na watu biato no ye 0246 073 498 0246 073 498 and 0501 628 931 na onimpani abonkomo enya na ewo pharmacy ene herbal shops ahodo enyina mu afi yemfa nsem no empiemu ewo ensem foforo emu nanu a MPP fo wonom kwa abato so afi mpinu ne aduonu nan ene yentwopoto ene woni diye na eno na nam so ema mrase bedwane a wogina ho edema okere abato mpeso ya so onimnyamfo na nado Kenneth wode atodwa no wo che se hwe se nipa ode ni di okon anim na wokọ a oba beka che se eka 9 pe anasa aka 9 pe de se nipa no yemfa ne nkochichiri man biem yemfa ne ni okon anim nya sa obekọ no wobesa abu ni se funfram ena no kra wo se wo ho na wo te se wono mo keka se wo mo de ne kwa na ne de enche bia wo de kakra beka ho na je se watimi aba bedu nanim na bedu 50.1 o se nya no kre na wo ka nyina wo ka de a che se Brian Champon abetifi mrase bedwani wono ne best bet no enu nti se NPP atu ahene ne asi ahene ewo mu no wo mu pu obi amana de animu na wakọ akwaji tumi na hotri de free NDC fo nsam de aba eyo nimnyamfo Brian Champon wono ene betimi ayene saa na wode nsem we nyina tudwa ewo awukugwa bra na wono nso ene delegate ehiesia kakrakra na woka Brian Champon ho nkomo ede ache delegate no ene woka chiom se eya wo mkọ abato no so a wo mo hwe Brian Champon number 2. The election result that came out in 2024, actually I wasn't happy with it. The defeat was so heavy, and looking at it, I was thinking that we
didn't bring a good candidate. The candidates, see, there are three main reasons people vote for a particular party. Three things that all over the world everybody will look at before voting. Number one is the economic condition of the country. Even in America, in advanced democracy, they look at the economic condition. That's the first thing everybody will look at. Others will also look at the tribe of the person. In countries like US, they will look at the race, whether you are white or you are black. That's why Obama found it a bit difficult to win. Honorable Nanado Kenneth, Brashebejani, ya ujinamu madeshi ya wa okere, abatu ampeso wa pwe mantamu. Wanadi anu wankani pa 15 wako declare ya noho. Anu wase, wanadi wani wanyanfo Brian Champon, wanu wani obedi nechie. Na wakasa wiye ya pe, ena pwe mantamu, campaign coordinator, edema Brian Champon, ne campaign team no, kane ayensuano, Brashebejani, wanyanfo Samuel ayepe. Wade kakira kahono wase he, nanu woho, enu watise, wanyanfo Gideon Bwako. Eti baby keka se han mo amonto aba ne mfa ma Brian Champon no amoto ma no a se de na no ye agric minister fertilizer bi wa mfa ma enu nti enu wa se enya no kure delegate no so mu ti a wa se enya no kure ba ku sei odumya for Brian Champon ne ho so sa brobe enu nti a amonto aba ne mfa ma no. Just as you rightly said, we all have individual choices. We all went into an election and we lost painfully and miserably. And so it's important that we change the way we do things. Changing the way we do things is not just about the issues, it's also about the individuals, their capacities. And I must confess that in the last elections, we were all supporting His Excellency Dr. Mahmoud Bawumia, which is true. In these elections, there are additional candidates. And in my honest opinion and belief, I think that it is Dr. Brian Champon who can rally all of us together, looking at what is happening within our party, looking at the level of indiscipline, the level of disintegration. I think that we need somebody who is not too mild in this whole conflict. Eastern Regional Campaign Coordinator, Edema, Dr. Brian Champon campaign team. Kane ayensuano Mrashebejani Samuel Ayepi. Abusia ye jina sa ensemimo na ye wuramo ewo amanone ensemo na watwene nyina ye hyiegu wanem ewo fidie kase iso na asana no ye ngen krato yi ne atwe hotew emra sisia na ansane ya bagen krato no se ne nsoma me se aduane no ye na ye no wanumu da ho ana se wanumu nna ho a eha me pa adan a o se malaria chew wanumu ato wuntumi ndidi ewo breko a time herbal mixture ewo adwama so me pa cho enwonu monto sanse ye kase yi wonso oba ne wajade a wo ye aduane no uwie pe okwa akodidi bi utie kase ne keke uwie ya ukodidi mesrew ema breguo ema why me pa cho pa time herbal mixture eno ne edu papa no a ebetimi aboa amotimi atibia di na bibia tumi aye fine na afei wo a wojunso ya enso wo so me pa cho wo de na akwa ye se wojunso a utimu se bia kam emaaye na enso wa ya ema oba wa himfie ho no nsansan bi ya gugu ho ewaje wa boso me pa cho uhia time HH mixture ene the capsules na no atimi asiesie wo maaye no mu na bibia tumi aye fine ba ma wo no mu ni nyina no a eboa wo sa akwan yi nyina so no na oba ne be ma ne nyina no sanso aboa mu wo mpam na mpamu mire oye no ayidi nyina de afiri ho na bibia tumi aye fine KNG heba eno de no baaye wo se enye na e wo pharmacy ne heba shops nyina mu wo a wo pedodo ne watu aton no frɛ number si 0244 417669 0244 417669 enye mopemfo ba wo ma akoda dufo na akoda wo nya mfinhia dumie no mesrawo wonu mu atoso awie no a ukofia akodidie no enam no a wo no chie no wo mu amfa onga anhuhu a nam na manwe nye sanse ni awom de gu hunu bia no eye kotobe kuma emwa o titru pa ne mema ya amamu ntade di spices sa sansa no de anhwe yi a na ebejonkulaize o nanso se ye onga ekoyie pa promasi do fada woroma ene wo de aba ya ekoyie ewa asasi so bomaden na wo mo awo sa kwan ne so afei bia na nne o de nkoda na ipie picnic bi mo kwa akwa na ntenante kakra obeto chichinga e de ama nkoda no busa agbochi se wanfa onga ene fa anam ne ho amento onso enkwan a wo ye aduane a wo ye still na wo ye no se onga enimu a eno ne boa e ma aduane ye de eno nso de eye na chela e na promasi do for e de ye FDA ahwema gya tum kama se no eye papa na wo nkasa nso wanya wo de awie
oba no ama na nufusuo bosome nsia na yesei odi aduane ka nufusuo ne ho de ama no no eye aduane be na ade ma no me pa cho fa aduane a ewo nutrivi wo mu eno ye 16 essential vitamins and minerals zinc wo mu iron wo mu calcium wo mu me pa cho sa aduane no yam vita aduane papa enkwada aduane ye ma hodo bebre ye wa mo de ho ye wa bro de ho ne o hwiti de ho ni nyina so enkwada ne pe wo mu di a won bo manum se to odi akwada ne ko we yin abon so oti we yin scale no na ni mo ye dru kama kwahye okọ enya nkwada wo bre ko a wo ma no yam vita eno nti bawuram provision stores ahodo no nyina mu na pa yam vita efa ma akwada no eno ene betimi aboa ne pa wono madawuram nti maye na ne ye homra ye ba na wotwe mu nyina no amono ne nsem ya ebepie mu ewo man yi mu ne anya Ghana de na nso ebepie mu a ye de ho nsem bre wo no ye san bosu bi odi ama wo. Point homeopathy clinic Ghana had the obi enim sesa ye prostate na baby omutimi ye screening ema hu ni ye etu ase a na ye endpoint homeopathy clinic anase ye kidney ye liver problem wo fa baby na adjujo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia ase wo di ne ho agro ase wo tonte ene ye bra endpoint homeopathy clinic na ye mo awo e ma ne mema mo pa wo ye endpoint homeopathy clinic wo mo da mufua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa baby na adjujo kidney problem prostate de endpoint homeopathy clinic kuma se ubehu endpoint homeopathy clinic e wo kronoma boy hia e na Accra hanso so de wo mo gina mu ankasa e wo spinters bebre friend share signboard no huduro na obusa sa wo pe endpoint homeopathy clinic a obia e be kire for endpoint e wo 0244867068 and 0274234321 endpoint homeopathy clinic wo mo da mu fu awra me pa cho bra na me hwa de wo bag bra aden enen so biem time heba me hye ya me ka se yi ba kwin ani wayi me ensen bra sanya time heba me hye esia gyemi ni me fiefo enya de abaako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time heba me hye me ka se me di one dance ya heaven ene de mekwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enu nku o de nanum ato a wontimi anidie no time heba mixture duro no ene ye ma wo oba a wafa afuro de wo ma akwada nofo ene akwada a woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo atridie malaria yi bi ansa se opetam heba mixture enu dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers any herbal shop dodo na emu Fre 0244417669 kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ FDA agi adwadie nkratoa yi atu ntumi nkyerɛ nea wo ba ani bɛkyɛ ho anaa deɛ ɔbɛyɛ daakye nanso wobɛtumi aboa na ma n'anya apɔmuden firi ne mmɔfraase Yamvita yɛde milk papa bi ne nutrivi ayɛ yɛ nkwadaa aduane a ɛyɛ de na ahoɔden a ɛwɔ mu no boa mmɔfra apɔmuden aneo mpanimfoɔ so ani gye ho paa ma wo ba no apɔmuden firi ne mmɔfraase Yamvita gumu ahodoɔ bebree Yamvita, a delicious way to grow. FDA agi adwadie yi nkratoa atom tontonte yenum nsane e fadwen ne e fadwen mpa say na nim say bre bi beba ama tontina 74 opa ye ne simple T74 abeye aduru tontina 74 ana T74 asa twe yadwene asina nanom dodo so say de na dodo bua ma nanom enyare basabasa no saa na tontina 74 ana T74 ebo nipadua no e mo immune support enti obi onum bie no abre bia ne ho denden tontina 74 yi nso yaye no say nsuo krokrowa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ samene wa anka firi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74 samennom tontina 74 menya hoɔden mennom ne da bia T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no T74 ahoɔden ni apomuden ko a wokɔ pharmacy ana ba bia to nro bia wobenya tontina 74 yi bia to T74 yi enye ma oba wa fa afuro ana obi a ɔma nufoɔ ana sɛ obi a onya mfie dumienu eto phone 05016289931 and 0246073498 FDA agi adwadie nkratoyi atom
TV, Emma Aketiapa. Ebusia Emma Aketiapa yadase se wanya breni adaje atwen yame ada ye ho aba na yaden samno ewremu ewo amanonimu nsemu a from Monday no eba besi enra Friday no etwagu ye ewo omayim ena yede emu ensem esanso esine koso ede asomwe ni ye hyase afri amanonimu nsemu a yesase free Madagascar ye nyina nim se na san die si ho ema akoko sode ya na adwene nya adwuma wiase ma adehia wanom ewo Madagascar wo muti wo mu antene so a afa ya sojafo nyina de wo mu hoji mu no ena no juada no ye ho ye nka bi nhemu ena opani anwo no wanom susu se wakope baabi atemekre wanom a president ora Andrew Regelina wakwakwata baabi na wanom so munya ntia ne se yeso wo bekasa ade akire state no enumu ena ebi mu si na wankasa no yehu baabi a wakwakwate esi dan na afa wusu bekasa de akire state enti na empanimfo bi a uba no eye military wadum mpanimfo no Madagascar na wadum ehye owura ne sese de wagyan ni duty post wo ho akwakope baabi ahye ekamia yese yedi ade agya asahweso na wontimi hweso yie na ade no emfa honti enko no ankasa mfa nkrata ma monte resignation letter na kyerese watu ne ho ade so na so no wadum hu ya ne se oba bekasa na enum no ena mpanimfo ekire mu se yadi oman ehye wonsa sabio umoman no eprotete epansam yesekontebe entini sesei na wankasa wakopa baabi ate ewiase ema wo mpanimfo a wonu omubu man nyina wo pam wo mu nyina wiase eyi soja ni baako eye ne prime minister ewiase na wankasa yehu ne de edwada na mpanimfo edimande se wono wankasa oba resign ye na ebra ebeto montene na mpanimfo a wonom eye mpanimfo a wo mabedi amampani wo Madagascar eko a wo mu kire mu se from 2009 wo hwemu amampani a wonom aba betena so e Madagascar minim emu nyina no wusha wepa eyo ora Andrew Regelina wano ana wammo ne homade ne kura a enkase ya wano mudi munsem epiemu ena no adwada no na no adwada no ena America mampani Donald Trump wakana ho ena wache se se de niema koyie papa sanse na no Israel for Gaza ene Hamas wo mo ntokwa no a na ekoso na sese prade asumdua ba no sese koyie pa na wokoya kodru Israel wo momra se bedwam ene wode sanse mo nyina akoto dua no che se asumdua aba no ekoyie na wo bomoden kasaye ewo ho yentie sane America mampani Donald Trump wakano. But now at last, not only for Israelis, but also for Palestinians and for many others, the long and painful nightmare is finally over. And as the dust settles, the smoke fades, the debris is removed, and the ashes cleaned from the air, the day that breaks on a region transformed and a beautiful and much brighter future appears suddenly within your reach. This is now a very exciting time for Israel and for the entire Middle East, because all across the Middle East, the forces of chaos, terror, and ruin that have plagued the region for decades now stand weakened, isolated, and totally defeated. America mampani Donald Trump eno ade kwato dwa ewo Israel fo wo mo parliament eno wo chon se ya asumdua ba no eye pa ade ma Middle East fo ene wiase mansan nyina se Hamas ene Gaza wo mo no masumdua bua na ensembi ebeda montene na emu enye de nyina ne se upiemo ewo South Africa Limpopo province na wanu chiremu se basi bia ekura dehia wamo ewo Zimbabwe ena afi Malawi ya wamo di wamo etu kwan bas no eda ni butui wo hwe Facebook ne so ane de atoso no eye SOMPA 106.5 FM Accra na enipa na wanom ewo sa boss ni mo no Zimbabwe fo ene Malawi fo no na wamo ye makomako aduanan emienu 42 ena wanom nyina na wamo ti nananom ensiedo na ebra panimfo a wanom ehwe akwan ni akwantempo ho nsem so e wo South Africa minim wamadu wamkrata epiedwa no ene wamu kiremu se na bossi enam N1 highway no so e wo South Africa Limpopo a wanu kiremu se na ekuta adehye 42 ya
wanom efiri mu ewo Malawi ene Zimbabwe wɔn do wɔn etu kwan na obi nim de ekwate baywe ahoma mu enam so ema boss no etimi edane butu ya broni beka se esamasote enti wo hwemu a ena ne kwabes ni nyina ehwehwe soro ewo Facebook ne so no na adehia wo amuti nananom nsedo no wo bomu amane se enkwada na ewom eye mako edu enwotwe 18 ena na ema eye edu enan 17 edunson 17 na emema pa ana na edoson 49 a wo mu kire mu se asam no se de areho ne se de etimi sifa no wo mu kire mu ana kire se wanu chiche mu ema de ene mema dodo a wanu efiri mu ni nyina ekosi 49 mom enti ne na kire se enya 42 kura se de mpanifo ni di kan de betu dwa ne mom wo mu bubu mu hwam kwada dodo ene mema dodo ene ma dodo a na ewo mu no wo mu total ni nyina kosi 49 a na kwaya arehosem a ena no brada no ni nyina so efiri mu ena no twada ni nyina efiri mu e South Africa mining e ba yi a na eye arehosem na yesi brada mu no ana yete ye se adwoda no se ne na abake ka na nim ho no Madagascar na eho nyo ye kra no nam so ema asodafo ye wo Madagascar pani ba kwa no ena wadi wo manim Colonel Michael Randianrina wo ba modia begina monten so ena so Sompa TV mu ho ne yese wa ha na se momra momfa mo cameras ne mra ne mo kokko no na menka asa mo nkire mo sei Madagascar yaje man na boso yaje country no ama sese ade asodafo ye ne ba bedi ade na ya toto niema na hwebe emfie mienu ntam de yetimi ahye ne ma mani ma nyina timi akonkan na wonom ne yebo nkomo no sei ne koye on a pris le pouvoir. Ça c'est le palais présidentiel. On dissout à partir d'aujourd'hui le Sénat, le HCC, la HCC, la HCJ et la HCDDED et la CENI. Voilà. Enti weye unit commander, weye military unit commander, your friend say Colonel Michael Randianrina. Wono na ekire no che say die impeachment na nya ya adwuma. Eniema nyina da na kwan mu ama wono mo asodafo wo ma age o man na boso. Yada so agyinemu awo Madagascar esansobofo ene de ne nam eho apaso na watwe ba akone de wanam agye wo mo ho ntre ha ewo wiase na ena no ebnada no ano esaso abede agya awo Madagascar kro ho ana wanam kyeremu se dwoda na ebeto montene se wo mo hu ba bia wanam president no Andre Roginina baby a wakwa akwahye na ebi mususu se ebi a sede na atuate dom no anase wo hye bokuo no wanom pe no na wanom ayi na firi ho anase de ekokoso no ebi a na obi na edi ni bone na anumu no amu hu ya na se wakwatwa de ato ne hye anim ngoma Facebook wo no so wase he is alive wano no wo ye well eye safe eye sound wo baby a wo na mom wo ka kye empanimfo ene nkwada wanom efutu fam wo eye wamo ewo eye Madagascar man ni mu nyina se wano akasa no sede wodi kan edibeto ntentanfidie no so ese wo ho nti na ne na wo se ebi mu a wanom edoubt si woni ho woboa enyo no sese kra ni aid en wode be posti ye no en wase minie na ne oba Facebook live en wode ne ho be kire na sede oba ye Facebook live na ne nkomotwetwe wona ne man ekasa ye no ebini ao anatiny fitseponu itsidiako ny tokatrano yavi amin'izao takariva izao aditiko ny mitafa sy mampafantatra antsika menakavy ny toedrara eto amin'ny firenena indrindra amin'ny vanim-potoana sarotra lalovantsika toy izao maro ireo mitatainy ary velom-panontaniany tsy sahiran-tsaina mihitsy manoloana ny zava-misy ankehitriny mialohan'ny zava-drehetra nefa dia mamelaya ianareo hitondra ny teny fankahirezana ho an'ireo malagasy niaran'ny herisetra naratra ary ireo zay namoy ny ainy mihitsy azy mirary fahasalamana feno ho anareo rehetra izay naratra ny tenako ary miondrika ampanajana manoloana n'ireo zay namoy ny ainy ary mankahery ihany koa ny fianakaviany miazakazaka tokoa ny toedrara sy ny fivoaran'ny raram-pirenena ankehitriny ary tena tsapa fa miaina ao anatin'ny tebotebo tanteraka ny vahoaka malagasy iray manontolo ho amin'ny hoaviny ty firenena malalatsika ity koa eto dia miteny anareo fa ny tenako manokana dia ny tandro mandrakariva ny tsisiny ny fifandirana eo amin'ny samy malagasy
Abusia openia wono wakasa ye eye Madagascar omanpenini Andre Rugelina na nesem waka ye nyina ye bone tofa no wachire mu se from September 25th no na adehye no tu ni swatun na wano mo pese omo ayi ni firi ho na de akwaduro no na wase ope baabi bo wono ankasa ne nkwa ehomban enti ene wakɔhye biaya na ofili se wo ye save wo ho no na ebreso ye enaja oba nhwanimu ngoma Facebook no so ene adehye ebekasa yi na ye free Madagascar na no adwoda no ene ye de ne kire mu halata yawo we ye Nigeria na ye koduru ho a na wo mo nso oye ne kase pa na ekoso wo ho na wo se a teacher for ya public universities na say universities na eya aban dia no senka Ghana ha banka UCC eya aban dia Legon eya aban dia UDS eya aban dia sa acheche for ho no wo mo se wo mo nkwa adwuma bio adan a aban de wonka nya de aban atua na weni e eniema a wo mo de ye adwuma edi akyerade na aban ne mpese obetua eno nam so ema Academic Staff Union of Universities wo mo pani oda no Professor Chris Ipiwuna wono kire se saade we aban ye no mamboyesam aban ye ne sa no sa aban ye ntua o musika ma wo ma nyaade a wo mo beko eno na nam so ema aban so de ba ye ese nia wo mo ye nyina no emfa hwe ma eno nti be ya wo mo hwe labor law no se ne yete na wo mo nya ho adwuma na wo wie pe na aban ka kire wo mo se ye fra bibi no work no pay wan koye adwuma no a nyaade a ne awo pe no 1 naira 1 kobo nyaade a wonde be ma wo nanso brada na nwumre ekọ na wieye no na chechefo no gusu tifi a wo mo ankwachirade no na ana no wukwada mu nsem wa free amanone eba ye bi na ekasa efa Gaza ene wo mo ahwefo a wonom ye adwuma ewo ayasabia kase no ewo ho no wo mo de ba montene na wonom krata wo mo de ba ye no wo mo twemu se health officials a wonom ewo Gaza mining kokodene afei one specialist one committee bia one atie wo mo bo mo madene paase sebio emu mako aduokono 90 adehye bia wonum ati nananom sedo a wo mo nyina eye Palestinefo a wo mo hwe anim se won be yehwe se sede entokwasamo ene sede ye toto eye bombu ene de ka ho nti enipa na asebi wafiri mu no wuhu sase masi na da hoyi na ofirifie ana ofirifie bi enti na ho behia se opie mu ewo Gaza wonom a doctor for wo makwadare pa ewo hwehwemu mu ehwehwe sa enipa mako aduokono nim na wonom hu se wei efri ha na wo mu do mu nim se wo nyina efri Palestine mine emo na numu ana Dr. Penny Dr. Mohammed Zakwet wode etudwa wose wonom aye general meeting aka kire empanifo wo mu ye sanhwehwemu ni se wo mu anya diom betumi bia nemom wo mu ka kire eman ni nyina se yemfa ne se wonom ye hwehwemu ni wie na wo mu ahu ebi mu achi a wonom dimfonini ebegu ententan fidie no so TV ahodo so na se bia wodi hie bi ususu se ba bia wo wakɔhwe ho woni ho wo fra ne ho ma wunya na nanie waba enti wo ba na se wo hwe body na da fam ho no ana wo hwehwɛ mu ya si na nako de ebeka wakoma esanse yasimo mu oduru wo hu body bi ho tim se we de medehia ye be ma kwan am wafa na eno so efri Gaza maimo eba ye enano ukuada no emu na no ukuada no a awrahosem eto abi man titiri pa ne Kenya wonomo kane prime minister ya friend say Raila Odinga na yawa yanto anka so kran so ye ene na busua ede express on package ye say yenka na ye ne ye ka amanfo bete say Raila Odinga wato aya no won say do bra na wakwaje ayarehwe ewo India memu asem yakoya awrahosem pa e ma afei ukopie mu ewo Kenya na emfranka nyina budichi asini trase ama na akoya awrahosem eno enam so ema abusua kire say mene wo kasa ya isa brene free na no kwada na de ba no wo mo ye hye bia e de yera Raila Odinga na mu no e de free India esan e de ba be pie mu e wo Kenya nsase so na Raila Odinga no e ba na manyose mu a wo ya de papa in fact wo call presidency no sanko wo akodi mampani wo koto aso mprenum na so ba ko krani ho a wodi mu nkonim na edu ba bi kra de
results ni bi buy across the results we pan there ye wi ano we ye wi aso ma wi ano ema nam so ema court krampo share say enano Uhuru Kenyatta 2017 abatu okra amoto ye no ankanya de a na wadi nkudim enti womonsan kokra to de foforo ni nyina nam so ni nyina ye Raila Odinga ne niema pa na wo pe e de ma Kenya man no e na de kopie sabre no nanso Fofia Ntwata eno adwade abamo ena no nso wo san call 2022 eno nso so wo san de ne hwe fom eno na wo kokoko join papa e friend say president o say William Ruto wono nso call ya wone ne kwapre 2022 nanso ho ante amfaso kra ema eno nso so no esan bufa ho eno na papa yi wo ye say ne ho kra amfa no sabre no amu ade ba ko se India ho so wo ja yare kakra na no ukuada no wo to aya no mo nse do a na busua e de bai wonya mfisia no e de wotwe na ana no ya wada no ene bede dwase opiemu e wo China maimu a wanam ahyase ankofo bi echiche akristofo e wo manim na wo machire mu se wo mache akristofo be se aduasa ene echire ena no ya wada no na eraba akwa wono odi Grace Jane Dires wo se wono wo China ni na mom US en wotie wo ho ena wonya text message efi wono ankasa ne papa wono so eye pastor enti wo de Pastor Jane Mogri na ebra wonya text message no no si o papa e ka kire ne se omompaye ema Nicolic pastor bia wono wo chichichichi amanfo e wo China mamu a wo chichi akristofo no wono so ya kire no edina ka ho na ebra wo se wo responded to text message ne ewiye no afei wasanso nya another call efri ne maame nchen a ne maame kire mu se wofra ne papa wonya no and was na sisi ya na ne papa etested no na kire se e wase wo hwehwe papa nso akira kwan na ebra wa ne sompa kase ya twetwe nkomo no na maame Grace Jane Dires wachire mu se wani wa maame bo wo papa homa ne mu boy wono ensanka no na wo mo susu se wo mo ahya ase a wo mo cheche kristofo a wo mo achi nipa besa aduasa e wo China man mu no wono wo mo na akire ne papa na emom wonom ye hwehwemu na afei ensode ya no atimi abebu apinimu e wo China man nim no mo hwehwe bia ya wo mo chi adehye na wo mo de wonom eko na ebra empanifo hwehwemu no mo kire mu se wo hwemu a wo mo chi adehye kora bro sa aduasa na eno no wo mo de abeto montene no na sede ni nyina betumi adadie ema empanifo atimi atu wo na asi fom na bibia akoso yie no hwe o Facebook no so wura yi na meka na semen enum no ena Xi Jinping ya wono oye China man penini wo address ye e ka kire na de hye nyina ne se abobradwo wanum koma mfanto woyam na wo mo behwe se sa abonefo samu ahyase esisi e wo China memo no wanum betumi etu ase na no ya wada no yesan ko Kenya bio na ya wada na no mo de yera Raila Odinga na emu no ede ebepie mu e wo Kenya na no mo yesan ko mo de ko Kenya wo mo parliament na nim ho for court ho na nka manfo nyina bɔ nkontene akɔhwɛ bie nanso omu sɛ dɔm no ano ɔden pa ɛno nti wɔn yɛ so ɛne asade a wɔn bɛyɛ free stadium hɔ wɔn bɛyɛ free forecourt hɔ ɛwɔ parliament hɔ ɛde akɔ Moa International Sports Complex ɛyɛ stadium kɛseɛ pa ɛwɔ Kenya na wɔn kɔ ɛna face to mabunu no kwa na ɛkɔ no nam so ɛma prosifo atutu tie gas ɛwɔ hɔ ma wɔn yɛ so wɔn de pampan wɔn a ɛwɔ hɔ ne nyinaa na ɛno ɛna yɛ hunu sɛ prosifo nea etu anu wɔn tutui na yɛ live bullet anaasɛ na yɛ rubber ɛna ɔno wɔn toto ɛde fra mɛni wo kasa yɛ ano yɛ nyante yɛ sɛ obi epira yɛ anaasɛ obi ɛhwɛ ne nkwa wɔn deɛ nanso amanebɔ a efiri Nairobi ɛba yɛ ne sɛ wɔn kɔ yɛ so wɔn kɔ akɔhwɛ Raila Odinga na emu no prosifo kotututuo ewo ho a na enya asim kuma na India maimo enra so ebeto montene se dokuta bi ya wane ni kunu ewade ye fefefefe ne yede wo mo ato Facebook ne so no SOMPA 106.5 FM Accra na wo mo kire mu se ewura yi ewo mfinhia no aduono enwotwe 28 na sedie watumi akosuku pa ba ye dokuta pani na ni din ene Dr. Karika Reddy na wadom ese ni kunu wane ne wade wie ye wo bi nim wo mu hu ya ne se wa wono IV injection yi bi eye empane a ye defa intini ni mu no
na wanom de afantinim na sadia wanom kwohwehwe mu ahu yese wafiri mu no na kyese eye anesthesia overdose and wode fa nintinimu atoye mu hɔ a ene mawura yi eti nananom siedo enti sabram no kasai na ebeto odwasa no okunu no a ye doctor Mandrena Adi one mu kyerɛ mu sɛ wɔn nsa asɔ ne mu a wɔkɔkɔboa abanhwehwɛ mu atumi akɔso Enrada ena Madagascar nso Kana Michael Randianirina wɔso akofuna mu esu ayɛ sɛ mampani sanse asɔdafoɔ agye man ne wɔso no na wɔsɛ wɔno hwɛ na obi nso hwɛ akyire ɛno nti Kana Michael Randianirina wɔno ɛna wɔn ma no so akofuna mu so ayɛ a mene wo ka sɛ wababɛyɛ Madagascar mampani a wɔno ɛhwɛ na mfie mienu ntamo no watimi atoto ndeɛma sɛ na ɛbɛyɛ a wɔman no abodwokyɛre ya wɔno pɛ no atimi akɔyie wie abusua wei so ɛna yɛ gyina na wɔtwe mu ensɛm a ɛbaayɛ ɛne nɛdeɛ no a yɛka ne nyinaa bɔ mu no yɛde ne nyinaa asie wɔn mu ɛsɔ yɛsene ɛma yɛde kaseɛ brɛ ɛyɛ 2074 ɛdu papa no nie time herbal mixture ɛna time HH mixture no wɔn nso bɛsɔ yɛsene onga mama sɛ open hand aduane bɛyɛ da na efiri onga promacid of adaworoma afei promacid of okoriai wɔn de yam vita nkɔda aduane papa no a wɔn mu de anya hoɔden kama no wɔn de no nso bɛsɔ yɛsene kaseɛ yi etwago ɛwɔ sompa 106.5 FM so ɛwɔ nkran no ɛkɔte fa mu wɔ kumase sompa 93.1 FM ɛwɔ hɔ ɛna ayiko 100.9 ɔno nso gye fa mu wɔ kumase hɔ no a adamfopa radio ɛwɔ France Paris abrochima mu afei sompa 101.1 Watakwa 103.3 Watakwa de 106.1 ɛwɔ Tachiman 98.9 ɛwɔ Sunyane 90.7 wɔ Nkranza ɛna 101.3 ɛno yɛ sompa dɔma udi koda no so yɛ twagu yɛ sompa FM hyɛ ne nso mame sɛ mfimfim mantamfo nso tie yɛ ɛde fa Kingdom 106.1 FM ɛwɔ Mankasim Facebook ɛne Twitter ɛne TikTok ni nyinaa so no ɛyɛ sompa 106.5 FM Accra ɛna YouTube ni sompa FM live www.sompaonline.com nso ensɛm dodo mu no yɛ kruche ɛde akogu hɔ ensɛm a yɛde so mu awia yi no na pɔso bie ɛne sɛ Kusak traditional council penning for eso amode krata akwa ban ni nyina ne se wopie mo ewo apa east regional wanu pese ye bechemu mienu na mantam no eno so obia enya ne de ene ho akade pani bi a wabene ewa apade ho nsem ho wo kire se Ghana ha mabunu no ewa ha no adwuma wo munya nyenti no na fe sabio adwuma hunu bia ne ade amom no mo agye yekopie mu ewo Sunyane West Mercy ni mu na health directorate ya wanu ho no wo ma pa breast cancer awareness ho ntoma wanu wie wo ye free screening e de ma de hye ensam no na hodo bebre e ka we no mu ho e na nuanom ba nu ya gye bre e de mu nche mu bre wo bre ko a na watwi mu amono ne nsam wa na aba nyina no ye bo ni nyina so tofa e de ma wo ye ya wote ye nka no e ye me obrempon na kwaku ampoma menimenu aba abena bedu adepa kofi ye sore so na ejapia apamdada